And ye boon compo ahwechi ahwe Denkyira abakwasem ye ka dom ho akwakɔhwɛ Denkyira so ɛsehene a ne din ɛde ɔdaefoɔ boa mponsim ɔtɔ so 9 edin boa mponsim no ɛwɔ asekyerɛ ɛyɛ twene amponsim na ɔhene bi wɔ hɔ a ɔpɛ ne bɔ anaasɛ ɔpɛ sɛ yɛbɔ ma no nti moma mponsim ɛna ɛda ne bɛyɛ boa mponsim ɔdaefoɔ a wabɛyɛ ɔne ɛtɔ so 9 a yɛfrɛ no boa mponsim Denkyira so wɔ bakwasɛm mpo ɔmogye di sɛ ɔmo ne ɛdɔm anaasɛ akan abusuakuo a ɔmo de kan ɛyɛ etuo anaasɛ ɛsɛ otuo mu kane Denkyira gye di sɛ ɔmo ne akan abusuakuo a ɔmo tumi ne Portuguese aban a saa time ɔbaa Ghana no ɛde si ani mpo Portuguesefoɔ no yɛɛ sɛ ɔmo yɛ mines a yɛfrɛ no Lamina anaasɛ Elmina no ɛyɛ Denkyirafoɔ na etimi no mu tentan sɛ yɛmpene ɛma mo mfa yɛ agodie ɛnkɔ Denkyirafoɔ yi so etwa wɔn ho ɛka sɛ sɛ yɛka baabi a yɛtu gold anaasɛ yɛtu fam agodie sɛ mining na yɛfa akan abusuakuo no nyinaa ɔmo ne abusuakuo di kan ɛyɛ ɛfam agodie ɛho adwuma kane ɛyɛ mining. And when it comes to mining, Denkyirafoɔ believe sɛ ɔmo na start mining or Ghana first. Ɔmo na ɛbɔ otuo kane, ɛsɛ otuo mu kane, ɛtuo ɛfam agodie kane. Denkyirafoɔ so kyerɛm sɛ apakan kasa anaasɛ adeɛ ɛfɛ no apakan. Ɔmo hɔ ne firi baayɛ. Ɛfiri sɛ na ɔmo kandifoɔ bi na ɔyɛ kɔnfoɔ na sɛ suman ne ba ɔmo kandifoɔ no yɛ kɔnfoɔ na sɛ suman ne ba na agorɔ anaa baabi a ɔgorɔ no ɛyɛ apa so. Nti apa ɛna ɛbɛdi dɔm n'anim sɛ ɔmo tu santene sɛ ɔmo kɔ baabi a apa ɛna na ɛdi anim na suman na anaasɛ kɔnfoɔ no akɔm no ba apa no so na ɔkɔm ɛno ɛna ɛkɔfa apakan ɛbaeɛ. Nti sɛ wote apakan a apakan apa a ɛdi kan apa a ɛdi kan ɛkɔfa akasa anaasɛ ɛdin apakan ɛbaeɛ aka mmaa mu. Denkyirafoɔ wɔ bi kyerɛ Denkyirafoɔ wɔ bi ka Denkyirafoɔ amammerɛ ɛne wɔn amanneɛ ebi na ɛretwa guo yi ɛfɛ ne sa ɔhwɛ ɔbaa panyini na odi dɔm anim na wɔyɛ amane ne amammerɛ ɔbaa panyini so ho ɔfɛ paa ɔbaa panyini ahoɔfɛ no ɛboro so ɛyɛ dutwam na wasa ayi ne hene ɔbaa panyini ɛde ahoɔfɛ ne amammerɛ ne amanneɛ ɛyi bɛrima baako sɛ ɔmmɛdi ɔmo anim kan sɛ Denkyirahene a ɔtɔ so 26 26 ne din ne ɔdaefoɔ Nana boa mponsim ɔtɔ so 9 mpo the title ɔhene no Denkyirafoɔ gye sɛ ɔmo ɛna de baeɛ sɛ yɛfrɛ kandeni bi anaa kandifoɔ bi sɛ ɔhene ɔmo na de baeɛ. Ti Denkyira bakwasɛm ɛfɛ wohwɛ ɔhene man yɛ a ɔredi adankyekye ɔhene man yɛ a ɔrekyerɛ amammerɛ ne amanneɛ ɔhene man yɛ a n'akokoduro so bi maada ɛwɔ akamman mu na ɛkyerɛ wo sɛ Denkyirafoɔ ɛwɔ abakwasɛm a ɔwɔsie nyinaa yɛpɛ ne kɔhwɛ ne yɛtie mu yie ɛfiri sɛ wonim ɔbakwasɛm a mpɛn pii na yɛ na ɛboa Denkyira ɛne hefoɔ ɛnɛ wohwɛ asanteman mu a Denkyirafoɔ bebree na ɛwɔ hɔ ɛyɛ atwoma side hɔ ɛyɛ asokwa ɛyɛ kwada so ɛne ne mpata mu hɔ Denkyirafoɔ bebree ɛna ɛwɔ hɔ wohwɛ ɔmo kuropɔn dwɔkwaa so a ɛna ɛbɛyɛ kuro kɛseɛ ɔkɔ bono mantam hɔ a yɛwɔ abusuakuo bi a ɔmo gye di sɛ ɔmo nti paa ne Denkyira nkyerɛ a ɛne kyerɛ a ne n'asefoɔ nyinaa no ɔmo ɛka ɔmo bakwasɛm na ɛde twitwiri Denkyira a ɔmo kuropɔn ɛne dwɔkwaa ɔmo amammerɛ
Omamamre ene omabakasem no emomo da sonko. Ya na yɛka bɛsi nana intim jakare so mmerɛ a ɔmohene ne ɛyɛ sɛ ɛreba fam na ɛntumi anyɛ kɛseɛ sɛdeɛ na asante abɛyɛ yi no. Ya na yɛka bɛsi nana intim jakare sɛ ɔno na ɛma Denkyirahene no ɛtɔɔ fam. Nanso ɛnyerae wohwɛ akokoduro a ɔheman yi wɔ ɛne ne hemfo na pamfo ne ne kurofoɔ ana ne manmufoɔ a ɔno mu ahyia yɛ amanneɛ yi a ɛfɛ ɛyɛ pani bɛhwɛ ɛyɛ ɛsɛwani. Denkyira yamamomo sɛ mo yi ɔhene foforɔ yɛfrɛ no ɔdɛɛfoɔ boapo nsɛmotɔ so 9. Denkyira amanneɛ ne abakwasɛm ɛna wohwɛ no. Aha ɛyɛ mpanyina atena ase dwumadie. Yɛ nya abotrɛ yɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu ɛfa akan abakwasɛm ho. Yɛwɔ asɛm bi a yɛaka wɔ akanman mu a ebia wonte aseɛ. Ɛneɛ wobɛ subscribe na walike saa video yi sɛ bɛyɛ mmerɛ biara yɛde bi bɛba biara no wobɛnya bi ahwɛ. Denkyira so deɛ neɛ ma mente wo deɛ nka. O tribe no ɛdeɛ na ɔmowɔ ama ɔmowɔ animonyam. Gya me comment ɛwɔ comment section hɔ. Denkyira abakwasɛm no ɛne ɔmamammerɛ no ɛyɛ wo fa anaasɛ history kakra a yɛkaeɛ no abakwasɛm kakra a yɛka ma wonya bi tieɛ no. Sɛ ɛyɛ wo da a like video no na sɛ wopɛ bia saa tie biem wopɛ abakwasɛm pii naa saa tie a ɛneɛ subscribe na bɛka mpanyina tena ase abusuakuo no ho na yɛde video ba a wonya bia yɛdɛ ahwɛ makra mo.